Asan be fire rap. What do you cast it? And no more now me back to about when do you feel a good night? When you mean you cannot, you cannot, yes. Now, can when you feel do night, no, actually, I'm imagining see means me feel do me and sans a more cajetia. Ready. We see the answer. But when you say life cries come, some say that life has come. What's the show? You walk a lot, no be any agit. You call no be any jicakranka. A bear cacran, not for there. Now bread, now yare, near day. Not for the bear cran away from no beers. I'm saying, yes, I had an ace come. Also, people come more. For young when you're there, edgy idea not the way on. Must come. I'm gonna cuss. No, when you are there now, by you know who we are. No, I never for a while. Only we don't know I then. And you feel we are simple and I buy. Yeah, shut down me, did that be. And TSA, being in Susuina, yes, send a baby and order some man being your own emphasis. Say, yes, idea. Then it's come money. By yes, idea. And Madame Modern or energy or on us come no we are sister, we are sitting in some fast. Namras come no draw. We are some fasona at the chair, we are sitting up a big queen. I'm a bayan near 2 days is a celebration of it is a nipan, a baby, and when we are sitting here then, and cry. Mammy, and they are come. Oh, I see. Jesus Christ. I can't mean if you will be an eye, and I'm just a deep fear no dear, no to me. Would you wish I'm so home and son? You come, son, and you move brave, and you see, you're ready, Jesus Christ. You share more of you, yes. It's when you're not cooking, say, and you're not tinting and tinting a video of honey here. But you did do others. I you free Mukwa others, because when you're some fast. And on Nana Yaw, a jar, the Mary women, can share them. When you may have more but it's a rain, you know, baby, and young. Only good take a sear. Football, I can't see more. I walk Kotoko, I can't see more. I walk a sentiment, I can't see more. And organize. Some by no some Timu said, Gana Fanamina, yes, will be any more. So we didn't fear her. Young pet. We are you can't come as soon. We didn't fear her, no be any mirror. We better so then Opemsuo. We wish to say, we did fear Edunu, and I said, you are 9. Name yen near Markesia, that some beck I mean, no much and so I will say, I'm pa. The Empire Sound. Once you look at Pedro Opemsuo, yen Timinch, said, win a pet, and I said, win a pet. If it's a guardian, your pet and 1 year. And I said, 2 and save ye there. As I say, your cautious said, near Mana or the 2 1, do him. I am. And you may have been a funny said, and now a pet say will be deep. Then so much in now when you see your video now in fuel. You soon we are this soon. And Mara Edi Yaw, Edi Yaw.
You did say it's a CD. Nobody in Muno, our boy, and then I see Yaw Pooley. Then I saw me in Fibia, dear. By a serenity say, or did not do me, no, one man just said, Tam of Baba Fan. Na samre ye ni kan ho hwe no ma me ni nuane bibia a wabefa no de onu nyankopon ompe e bankon do fa so ya ajiri ni ye sabe kan ye timi nya hoden aso na ye nso ye na aka no etimi ni ewie ni ba na ni mu ya ma ye ko to se ni ye wona ni se ba ni ye ma we de mu ti ase ni ti ma se etimi ami ko akoma tu ya Yami, so also not what pension is lecturer said. Yes, when you go on the walk on Mount and Rim, who would soon Pensua, and Rim come after so. But a grana banner, Yami, and 50 years ago, now go out to we know no show, no show, no price from you. Say, if you are wanting to, if you move back, busy as a so, as you are wanting. Now I read teaching why you do the park. I said, Ebesi Omana Kani, Ebesi Nana Yaw, Ebesi was sentenced to a host to Nana Yaw Pooley. Correct. Also, you know me. The uncle you not kind of said, we know me, good to one year in the house. Any say video, not just a year, and say, many years. And I make a real when I'm from Yakim from one of my tongues. I don't know what to say. We prepare most of my saying, you want to be the see a bit more and who no pray and then they didn't ever be brought to 2 pence. And never a debt to 2 pence. The perfect kind on the board. You say, you can't be so for share. I would get no share and so the cause no more. For Montiment and 2 pine and some popcorn so and for you. The iron said. The police station be for me. Up see Kotoko baby, I'll be because I'm office now. Your TV now, or say, you're to not net why I want to film Papa, no, any minute opinion. I'm an officer, I said, no, be a police station for cancer. A wide or fee. Kuna o dom no one of Diablo nti yepese o motor na wa plans empopra no echi no price obi no pese o cancer mo ko so kire so ele am so to ma regional command ni dia ebie ko hwe na se visa asem no pese on component na ko na wi na so metia so me number so se na me na kasa na yo ko se yeso ye mason for ye and go machine and say your home you na mu ya mo nya ba sa de ne so enti ben ye tibia ye gira no say we regional commander na say we IGP enti no so mu no bi o hono mo a assassin ye mpo de o mo say we police inspector wo police station. I guess I was soon now, I inspector there, any station there, as soon. So, your district commander, now what district are. I guess I was soon a district there, as soon. And to be a regional commander, I guess I was soon a regional commander, soon. I guess a boom come for regional. Something of IGP. I guess also enough from Jumana, Yajuma, Yabasha, now call Bana Yaw Pooley, now call, and it is away Yajuma. I guess I was soon as soon. On mining,
na bambo ne ade wonu mpenifo won kran ayema so ade so a enti se mo kɔ baabi na bibi si a ɛsɛ atare bi a wo hyeka bi a wotimu ɛsɛ osifom na akɔyɛ dan wokɔsom na osom na bibia to yi a na wakasa nka adwuma na meyɛ no de akoma ana yɛ adwuma na mani gye hunti me hu sɛ bibi kɔbɔne a na yɛde hu na me kɛntɛ to no sa som na me ma mfa to ba na sɛ ya na yɛto aba wie na yɛde ɔmampani foforɔ aba esi so amampani maako bɛyɛ aduonu aba ɔman no na yɛkɔ na yɛba na yɛsɔre anɔpa binua baba wɔn yɛsɔre anɔpa bɛnusi na yɛsesɛ na nipa bunkam aba nkran no yɛanhwɛ ne yie a ɛbɛka krakra no bi ɛkora nante kora no wɔmmuru ofiri no fie ɛde sɛ baabi a ɛyɛ kwansi bɛɛ mmiɛnsa kora no ɔnante akɔ baabi a ɛyɛ adwuma no a ɔnnuru hɔ na ɛyɛ dɛ yɛakɔ na lɔre nso asisi akwan no nyinaa nonsia ho nso yɛde nneɛma bebree atoto kwan mu nti yɛfrɛ yɛn ho na yɛsi daabi sɛ ama ne maako aduonu abɔ ɔman yi mu na sɛ deɛ yɛn ba bɛhu ne sɛ baabi a ɔkɔ abɔdi dwuma no ɔmampani antimi anuru hɔ adan a yɛsɛ kwan no si na ɔbɛhwɛ na agp ne commissioners ɔmo tete apata no ase na ɔmo ahyehyɛ ɔmo ntareɛ na ɔmo yɛ dɛn ɔmo sɛ ɔmo yɛ akɛsefoɔ nti yɛyɛ dɛn yɛtete hɔ twɛn sɛ adwuma na ebedi hɔ no bɛkɔ so na amampani ne yɛmampani ne mpanimfoɔ aka no na ɔmo aka traffic na ɔmo te ɛnda ho deɛ bɛbɛbɛ na ɛto adwe sɛ commissionerfoɔ ne agye nyinaa yɛ sɛ adwuma no ɛyɛ som adwuma ɛnyɛ akɛsesɛm ɛnyɛ ɛsi mu yɛde traffic from Nonsia and some na yɛde yɛn ntareɛ ɛbɛhyiahyia ɛkwan so ne yɛhyehyɛ ntareɛ nso yɛkɔ ne duru ano hɔ no na nneɛma nso nkɔ yie kakra a yɛnhwɛ yi a ɔmo nso nyinaa ba bɛka akyiri ɛsɛ daabi yɛhyɛ ntareɛ o yɛbɛsi fam ne yɛ adwuma yɛyɛ nyankopɔn yɛyɛ ama mpanyinfoɔ nyinaa baeɛ ɔmo kɔyɛ mo biribiara kɔyɛ polisi na n'anim abɛnyam Ghana na n'anim abɛnyam na yɛanyɛ saa na sɛ mpanyinfoɔ no nyinaa bɛka akwan so a na yɛte hɔ a na atare no hyɛ no na ɛso mfa so ne sɛ nti wei na sɛ na Bible ka sɛ yɛamfa ankyɛwo a wobɛhwehwɛ a nti sɛ yɛnyame ɛna ɔde nnwuma bi ne nyansa bi dondom yɛn a anka yɛde bɛte no na ɔman no anim ayɛ dɛn agu ase na polisi anim agu ase nti yɛbaa nnɛ ma me wasoɛ so ɛkyerɛ sɛ yɛnnua no a wafiri mu ɛnyɛ regional commander nko asɛm yɛn nso yɛasɛm sɛne yɛyɛ no bebree no bebree wɔ hɔ a yɛyɛ a yɛnte ɛde sɛ wɔyɛ a sɛbi ɛno deɛ aba abɔnten a kowa kratamufoɔ ne ayɛ mediafoɔ wɔ ha asɛm si a ɛsɛ na mefrɛ wo mefrɛ bebree ne akyekyere na ma nnipa ho sɛ yɛn nso yɛwɔ tema ɛnso ne yɛkɔ so yɛyɛ adwuma nti saa pɛpɛpɛ ɛne yɛpɛ sɛ yɛyɛ na polisi no a wahyɛ ntareɛ no ɔmu sɛ ampa yɛsom na ɔkyena ɛsɛ sɛ deɛ de aba nkwalaa nyinaa kora hu first no akwadaa hu polisi no a na ɔdwane te sɛ akwadaa hu polisi no ɔpɛ sɛ ɔbam no ɛfiri sɛ adan yɛyi saa ɛfiri hɔ ama nnipa hu sɛ yɛbaa sɛ yɛbɛsom ɔpani akwadaa na yɛamma sɛ wohu yɛn no a yɛbɛsom wo no a na yɛbɛbɔ wo ho ban no a na woadwane na wohu ɔkrɔmfoɔ nso abɛyɛ dɛ nti yɛda mo ase sɛ nneɛma nketenkete yɛ asɔ mo ani ama yɛne mo ntɛm no aka mbɔ mu a sɛ wohu agye bi koraa de sɛ deɛ wohu ba ɛsɛ ɔyɛ ɔsomfoɔ na meda bi a meka sɛ wontumi ɛnkɔfa obi wasi wo dan na wodane kakraa na wasi baabi a ɔmo a ɔmo bɛsom wo ba wɔn bɛtena wontumi nkɔfa no na onya kono mma mɛtena wo dan mu hɔ ɔbɛtena wo fie hɔ wie a afei de wobɛkɔ adwuma bɛba no na wobɛyɛ adwuma hɔ nɔte kɔtwa kɔma ma asɛm tenten nyɛ saa ne yɛbɛsom sɛ ɔbo bɛtɔ
and Yababa Yachro in a day, and more when ya, I would say, yes, and them almost be any number. To me, this year, and prayer day, and Yaw, give me for you, and so young, so let's see, if say on the road, not a Busiana, what we call closure. Say, we see you, you see, almost a trauma, you're banning and then be on ground. It's someone gave themselves. They cost stray and coupon. Nshira na drone ne bambo emma abusuan nyina sene beya sene menu aba ne kan ye encheye na moye yi na foforo abeka ya kan nyina nyame nhwin kwatiri no mamunya home a esu ekuru adwene ntiase so ansa na foforo bi beba e wo ne mremu a aba na nyenne na nyochina nyame nshira mo wakata Waso It is all. What's what I'm saying? I know from a woman for you. Yeah, Kotoko say the other will go back to put up down and we are paying out of the then you're down. Then you two, one for more or more modern supporters and Ashanti region. You two also you say no when you had a boy. Let's answer one boy back on you. You to both for one of my India. They say, dear, oh, dear, I say, that would be a dear more. They will choose what they are. But I will choose what they are. And then the video, then they are and on one, the which they are say, buy most of the day. Dear baby, dear, a better process I did. Ghana national day, Asantimai national day, Kotoko national day, Busia national day. Na Mijina Kotoko Hina Nemu Haidi. Shamu. They will be a possible in a suture. And check everything and can. But he said, Monia will be a police nearby. If the same running a year, near the year after year. The more beyond the castle, then I check any of the addition I see, any of the I see. And therefore, I say, there's quite a fast to say, the amount of bassa, the entrance and home by send a bear a big NCB. Now you're found to you, and then some every day, and the baby are sitting. Yeah, football, but before you're sitting, you see, your casa, you will any Ghana football, Nankasa Prize, and the human be free.
yɛhwɛ kwan sɛ ɔmo so bɛyɛ ama yɛ nti saa so na mo so yɛsrɛ mo sɛ monya abotrɛ na aban ɛne polisifoɔ ɛnyɛ ɔmo adwuma sɛnea ɔmo nipa bi dano bi owu yɛ tutu amade ne hyɛ wɔkata aso koraa ɔmo tumi kɔ hu yɛ no saa ne yɛso yɛwɔ awerɛhyerɛm deɛ agp ayɛ nnɛ yɛwɔ awerɛhyerɛm sɛ deɛ ɛfa ho biara ɔtwe sekan deɛ ɔno no frɛ obi deɛ ɔno no ka kyerɛ obi deɛ ɔno no gyina obi akyi yɛ biara ɔmo nyinaa ɛbɛba mmara mu yɛbɛyɛ Crabbo da crab. Chame,